upu na pu osi epu ni panimpu opanipu wa pu ni bi na abodwo se wo hoi eyenwi nko a enkenti sa enkaboaso nyinso nkrotwa mansa che ho ama abotokura na afi nkofa nkoje sutu awia kete ekyese obi ntutuo ema obi ntafre twroboa no senti na obi mfa kwachi ewu ahụ ntansane nkosa bimpo tiamwa efise mmemasem hoi yedi ne kono enye kwakwa anu ase odwan a waso no ho ahwe no ono gyina hemboboa no na ye bema nso a ye kire ni dom mu enye kwankwa anu ase na obi nso nkosa emfa no ntotu afisam so mo mfata osahene ne da Hiao nana. etis wo so ho ahwe na betimi agubadi a eni ehia soleba osahene ewo me YouTube amede aba no so osahene soleba na bra na beso ho hwe na mami hunu se wonyi si twede na nko ade ubatu twede bum obin eni ba akwanya ntokwa aku na bedi akwa nkoku ni bia uyale ye wa mane ne sen Hiao. na se bimpani se nya yale obekum asefunu ene ntihye wawo yise okonfo no chimpo betu ko okuma no na wo yale ne ntihye wa dada na ne mpompa bo ne dada so ati ase ntimpani se aduru a yade ka kompo no yemfa nsa kutudwe yale ni senti na ese wo uhia me wo menyi channel osahene asoleba eho ene edi abebu akansie ebremu na se osahene metenase a mitutu be no na mahihye be no na enyi obi na okakire obi se tonchini di ni wanu makum ntumi okrobo nkura do bo sie nso anwale ni ban mo okuo obi nka se putuo nso nhye na emom se putuo ni nya hye dia ene ye dane ye bebedo kai so be follow me na wa share na wa subscribe nso ama me edin no eye osahene asoleba fisempani se ohene ba ontumirika nkohwa agoro epiao Hiao nana.